Dwumadie no din de Mayɛ Bi Doo, Amoa Me. Ɛnɛ dɛ yɛaba yɛ senior paa hɔ, atwɛntwɛnko. Atwɛntwɛnko paa, ɔpanyin kɛseɛ bi hɔ. Yɛbɛma no abɔ ne din na n'abrabɔ mu deɛ ɔyɛeɛ ara amoa no a ɔmpɛ sɛ yɛn mmabunu no ne Ghana mmabunu yɛn nyinaa yɛbɛyɛ bi no na waka akyerɛ yɛn. Deɛ ɔpɛ sɛ ɛyɛ a ɛboa no nso a ɔpɛ sɛ yɛyɛ no na yɛn nso no na wasan aka akyerɛ yɛn na me ne wo mmienu yɛafa na yɛde abɔ yɛn ntoma ano. Na daakye bi no ɔnu a yɛaka sɛ n'afotuo na ama yɛadu baabi a ɔno nso adu no. Brother, mepa kyɛw, yɛfrɛ me Kwaku Amankwa na mepa kyɛw nso ɛ? Ah, yɛfrɛ me Joseph Osei. Joseph Osei. Eh, dodoɔ no afrɛ me Bɔbɔ Wayosi. Bɔbɔ Wayosi. Wotii din no wakae biribi. Bɔbɔ Wayosi. Ɛdi baako de senior. Yɛfrɛ no atwɛntwɛn ko kokuromoti wontumi nsa ne ho mmɔ pɔ da. Wopɛ abɔ pɔ no nyinaa. Ɛbɛwie n'anim a na abɛto sɔɔ me. Senior, pakyɛw ɛnɛ dɛ yi sɛ mayɛ bi dafoɔ yɛbaa w'anim a na yɛbaa sɛ yɛn mmabunu no a yɛasisi no, adeɛ a yɛsei yɛn yɛ pɛn so ɛwɔ so yɛ tramɔɔ ɛna wii, nsa, mmaa asɛm, akohwibra ɛna yɛsei yɛn yɛ pɛn so ɛwɔ so. Nti yɛbaa sɛ yɛreba wo nkyɛn na deɛ wo w'abrabɔ mu woyɛɛyɛ a ammoa wo a wompɛ sɛ youth no yɛbɛyɛ bi no na woabɔ yɛn amanneɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛtumi abɔ bra no. Ah, ok. Uh, uh, nokorɛ deɛ mobisa no, borɔno a uh, Nyame de me kɔdue soɔ no, na anyɛ borɔno a ɛyɛ ahohono koraa. Kuro from Colombia. Wow, Colombia. Yeah. Wotu na wantu na wi da fam. Wase, ɔse wotu na wantu na wi da fam. Na munyi mo asom yie na muntie, ɛnɛ mobɛte nsɛm. Nsa benkum ne onifa so cocaine. A ɔhwɛ boys no nso a ɛyɛ me tipɛnsoɔ na wɔwɔ saa tebea no mu a, in fact, na wɔn abrabɔ nyɛ a yɛde yɛfrɛ wɔn junkies uh, junkies ne sɛn kyɛ sɛ wotumi sɛ n'abrabɔ ayɛ basaa wow. Uh, ɔtale dan ho mpo skata koraa si na obi yɛ adwane a ogyina baabi kakra bi na ɔkoto ɔnim sɛ wadɔgye ɛma sɛ wɔn tɛkini nso kyi wɔn a in fact na eh, wohwɛ na ahomete Na abusua a mefiri mu no, maa mehu bi saa wɔ mu. Me senior man, Joe Ɔkyere, ah. dodoɔ no afrɛ no Ashigami. Wanyɛ bi. Ne wɔfa bi anyɛ bi. Nti mantrae sɛ mɛkɔ saa tebea anim. Ah. Na mekɔɔ sukuu mu no, uh, College of Art, agya ntakoo ne superzonas, eh, mmeranteɛ ne mmabaawa agodie. Ah. Nti wɔn a mede wɔn ho kɔbɔɔ wɔn no, mekɔsuaa nsa nom. Na menom kɔ akyiri mmɔ, menya mu experience. Ada a mepɛ sɛ mɛnom nsa a memmɔ no, menim deɛ mɛyɛ. Okay. Na yɛ sɛ ada a wɔpɛ sɛ wɔnom nsa a wɔmmɔ no, ɛwɔ akwankyerɛ a woyɛ ma wo a. Mea meyɛ a, mede mede nsa no na ɛyɛ saa deɛ no. Wow. Firi hɔ kɔ no, mɛno nsa bi no ho a mɛnom a ɛbɛbɔ me. Wow. Nti meyɛ no for long years but ammoa me. Ɛno mu ɛde kotwaa sɛ 3 years ago asɛ 4 years ago mekonya kidney problem a kɔmfa no kye na yɛbɔ mawutɔ wayɔsi awu wayɔsi awu no. Wow. Ɛyɛ saa nsa nom no ɛna ɛlidii me to that place. Nti mesrɛ sɛ sɛ me mekɔɔ mu no a Nyame adom wɔde me ba abɔntene no ebia wɔn nso menim sɛ Nyame korɔ no a wɔbɛyɛ wɔn so adom na ɔde wo nko akyɛ wo nti na mempɛ sɛ obi bɛkɔ saa tebea no a mekɔ ebia na ɔde na sika ne fie sɛ ebɛtumi ahwɛ woɔ na wobɛkɔ no na woama na afei wɔsan gya ka ato fie nti deɛ memeyɛeɛ a mmoa me no bi ana meka kyerɛ wo. Fayosi se ɔno yɛwoo no too kuro from Colombia. Ɔse ɛhɔ no, woto ani, bonkum, nifa, baabi a ɔbɛfa biara na wii da hɔ. Nso ne nyinaa mu no, wamfa bi anka n'ano da. Na mmom ntako ne Milo game ne saa Superdones no na ɔkɔɔ bi a ɛmaa no kɔsuaa nsa nom. Ba nsa nom no akyi no, ɛde yare kɛseɛ paa ɛboaa ɛbrɛɛ no. Nti mesrɛ youth no sɛ, asɛm wei a yɛ bra panyin ɛka kyerɛ yɛn, ɔse nsa nom mu no, ɛde yareɛ yɛ dɛn ɛbrɛɛ no. Nti sɛ ɛnɛ wonom nsa a, deɛ metu fo no sɛ nsa nom ɛnyɛ. Ɔkɔɔ mu no, Nyame yɛɛ no adom, ɔsan wɔ nkwa. Ebia wode wokɔ mu a na wamma biom. Nti wonom nsa a ɛnyɛ. Yɛda ase bebree. Brother comment no baa na ɛba, wo fans no ne w'adɔfo no bisa paa. Wɔn se mum sɛ brother, tam a wosii so no a na ɔyɛ youth no a na mokɔ ntako no na wopɛ m'asɛm paa. Oh, mepɛ mmaa agodie bɛn na mempɛ mmaa. Na wo ne mmaa di agorɔ ba na wompɛ mmaa? Dabi dabi dabi. Wɔn si wii no obi amfa ɔso amfa bi ama wo da? Dabi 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 dabi. Wow. Ɔ me mehwɛ me namfofoɔ no a sɛ kakra kakra namfofoɔ mm. na wagye na watwe baako. Okay. Later bi na wagye na afei na ɛ ɛ wɔyɛ addicted ba. na ɛka no hɔ nti me meyɛ m'adwene sɛ mempɛ sɛ mɛkɔ saa tebea no mu sɛ da kɔpɛ na mede nom nsa ɛna ɛyɛ daa afei mbɛyɛ addicted kɔpem sɛ menya saa problem no nti na wokora wontumi mfa mɛhyɛ ma no brother sɛ wontumi mfa mɛhyɛ n'ano nti brother afutuo deɛ ma yɛn sɛ youth no yɛnyɛ adwuma me yɛmfa yɛn nsa nhyɛ dɛm fam sɛ yɛnyɛ adwuma na afei yɛnsuro Nyame. Berɛ afei yɛsan akɔ ɛbla hɔ na n'abrabɔ mu deɛ ɔyɛɛyɛ a ɔte hɔ no na ɔkae ɔsɛ a adeɛ wei a meyɛɛ deɛ ama m'ani agye wɔ abrabɔ no mu menya na anka obi ɛyɛ bi a sɛdeɛ yɛkae sɛ na obiara sua me ne aka sɛ me mentor ɛne Wayosi no nti yɛkɔ ne hɔ na ɛno nso deɛ ɔyɛɛyɛ ɛboa no na waka akyerɛ yɛn. Senior, deɛ na ɔyɛɛyɛ ɛboa wɔ abrabɔ no mu paa? Ah, deɛ meyɛɛyɛ ɛboa mo abrabɔ mu. Na m'ani nyɛ mmerɛ, m'ani yɛ den paa. Wow. Na ɛno nyinaa akyi no so na uh, mede me ho to Nyame so. San sɛ Bible sɛ wode ne ho to no so a, ade nyinaa di boa wo na awie wo yie. Mbisa ho sɛ sɛbe sika no ba na wadi ba na wadi. Wobɛyɛ dɛn na watumi asave? Ɛberɛ a meyɛɛ sɛ mɛsiesie kakra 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 no, ɛna baa sɛ ɔbɛbɔ me pono mu ɔbɛnya baabi a atena wotwa w'adeɛ kama. Nti deɛ mɛsrɛ YouTube ne sɛ nyɛ mmeɛ nkɔyɛ no hand to mouth, nkɔyɛ hand to mouth a ɛmmoa w'asetena sɛ wɔkyena sɛ moyare da wɔ mu o ɛdeɛn na ade bɛhwɛ wo na afei nkɔyɛ sɛ biribiara abusua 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 abusua. Nti deɛ m'ani gye yɛ ne sɛ me me metumi yie sini adwuma meyie sini adwuma a meyie ne yie na Nyame dom me mu akyɛdeɛ no ɛyɛ me fɛ ɛyɛ m'ani so nti mɛsrɛ youth ne sɛ sɛbi ma obiara mfa ne nsa nhyɛ ne dɛm fam sɛbi adwuma bɔne nte sɛ korɔ no Nyame deɛ ɔde adwene no ama wo ɛgu wo tirim kwan a wobɛfa so adidie ɛyɛ wo a korɔ no na ɛnyɛ anaasɛ fa kɔ ntɛm biara nso ɛyɛ korɔ no deɛ yɛmmere yɛ mu gya ani na yɛnyɛ adwuma na mfasodeɛ bi a ɛwɔ biara Nyame ɛde bɛma yɛn. Na ebia na wowɔ asɛm korakora bi a wopɛ sɛ wɔka kyerɛ wiase nyinaa, afutu kutuwa bi anaa biribi kutuwa bi a wopɛ sɛ wɔka kyerɛ wiase nyinaa. Kakra a mɛtumi aka kyerɛ wiase nyinaa ne sɛ amanfoɔ ka tramol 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 no ɛyɛ duro bɛ ne overdose ana ɛnyɛ anaasɛ ne gram dodoɔ a wɔnom no sane sɛ doctors no wɔ normal one a yɛde ma nipa a wɔyɛ okay wɔkyɛ sɛ afei bi a bɛwɔ bɛkɔ drugstore bi na wakɔtwerɛ da kyɛ sɛ bebrebe sɛbi yɛn nsuo nyinaa yɛ aduane a yɛdi nyinaa ɛyɛ kama but wonom ne mu na ɛboro so a ɛde ɔhaw brɛ wo nti ɛbɛsɛ mmabunu sɛ yɛampa yɛhwɛ boys na wɔn nonom tramol overdose na wɔn na mo yɛhu wɔn tebea sɛbi ɛɛ ne gesture anaasɛ ne tebea bɛmu ahunu baabi a wofiri ba basa nam hɔ nom a biribi asi sikata bi si a polisi hu a ɔbɔɔ suspect nso ebi koraa na nka wɔn te saa. Na yɛnyae tramol overdose no sɛbi nnubɔne nom ɛɛ obi bɛka sɛ sɛ Nyame a na abɔ n'ahaban adɛn na nka akɔfa na polisi akyi hɔ so akyɛ so ɔsɛ wɔ biribiara ho kwan ɛso nyɛ ne nyinaa na ɛfata na wɔn ntwe wɔn ho firi nnubɔne ho na sɛ sɛ wɔn ne daakye no ɔman Ghana wɔn ni hɔ a Ghana ni hɔ na wɔn nyere wɔn ho nyɛ adwuma na wɔn ani ntu mpɔ. Senior, yɛda ase paa. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ w'akoma so adeɛ ma wo. Ɛnɛ abadwafoɔ a mohwɛ dwumadie nyinaa, Nyame nhyira obiara na Nyame nka obiara ho. Yɛda brother ase bebree, Nyame nhyira no ɔnka ne ho. Mesrɛ wo wohwɛ a na wo nso wo subscribe na wode ma obi. Pɛ sɛ mo sponsor mo bɛtumi afa number no egu aseɛ no ma sponsor ama biribiara akɔ so kama kama paa. A ne yɛ Amankwaa, D ne yɛ Daniel, K ne yɛ Kwaku. Na wo nso wa subscribe na wo share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bɛyɛ. Sɛ wopɛ afutuo nsɛm paa deɛ a ɛdeɛ gye sɛ wohwɛ ADK TV. Meda mo ase, Nyame nhyira obiara na ɔnka obiara ho. Senior, Nyame nhyira wo na ɔnyɛ w'akoma so ade.